Hezekiel ti aduasanum. Na Awurade asɛm ba me nkyɛn sɛ, Onipa ba, dane woni kyerɛ sɛ bepɔ, na hyɛ nkɔm tia no, na ka kyerɛ no sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Hwɛ, me ne wanya, sɛ bepɔ, na mɛtene me nsa atia wo, na mede woayɛ afo ne ahodwirigyie. Mɛma wo nkuro adeda mpan, na wo ara wadane afo, na woahu sɛ me ne Awurade. Esiane sɛ wukura adan nitan, na wuyi Israel ma hyɛ nkrantensa, wɔn amanneɛ bere mu, wɔn asotwe a edi akyiri no nti, sɛ meti ase yi, Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Mede wo bɛyɛ mogya, na mogya ati wo, sɛ wantane mogya nti, mogya ara na ebeti wo, na mɛyɛ sɛ bepɔ ahodwirigyie ne afo, na metwa deɛ ɔresene ne deɛ ɔresane afiri mu, na mede atɔfoɔ ahyɛ ne bepɔ amaama, wɔn kokɔɔ so, ne wɔn mmɔnhwa mu, ne wɔn subɔnhwa nyinaa mu na nkranta no atɔfoɔ bɛgugu. Mɛyɛ wo daa afoafo, na wo nkuro no obiara rentena mu, na moahu sɛ me ne Awurade. Esiane sɛ woka sɛ aman mmienu yi ne nsase mmienu yi bɛyɛ me die, na yɛafa adi so, nso Awurade wɔ hɔ. Enti sɛ mete ase yi, Awurade Nyankopɔn asɛm nie, me ne wo bɛdi no sɛdeɛ w'abufuo ne wo ninkunu a wotane wɔn no nti wotweeɛ no teɛ, na mɛma wɔhu me wɔn mu bere a mebu wɔn atɛn no, na wobɛhunu sɛ me Awurade mate wɔ bususɛm a wokɛte a Israel mepɔ no sɛ ayɛ afo, yɛn na wɔde ama yɛn sɛ yɛnnie no nyinaa. Mode mo ano adi me so akokurokosɛm, na mama me ho nsɛm a moka no adɔɔso. Me ara mate sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Ɛberɛ a asase nyinaa ani bɛgyeɛ no, wo deɛ mɛyɛ wo afo, sɛ wɔne gyee Israel fie agyapadeɛ ho sɛ ayɛ afo nti no, saa ara na mɛyɛ wo. Afo ara na sɛ bepɔ ne Edom mu nyinaa bɛyɛ, na wɔhunu sɛ me ne Awurade.